nansa ya ho na baba obi a ese sinimu be ma ye so de na donko me kura mi hu na me ka se Mactas ya chiri ma mienu ti se me hwe na ni to papa se sweet ba agu akura se sip mercy station be na hotwe no na me hwe wo ba yo bia ne pa bia bona wa mu ti se de braze e chesi no na me hwe wo ba ne ti se pantie mu ago no ono be ka se ti asantefo a sa santefo ye moto mu hyehye aboa wonu mu kanka wonu mu se de jana si wonu mu na donko woni mu se me brothers a wonu be wo hwene wonu mu na etuo wan kasa do wonu mutuo sabe wo ye tani wutu kwa na bag asante a wo ye asantini bombo ni ade antumi aniya so na wa fie poku amo na donko fie poku afrema wa matwene Jonas oyini David ana Kevin Taylor ene Yondon sa nipa miensa asensia mo ma no betumi asante tinada bi nkonsa me ka kire obi osoro ti social media o ka otu ko ba bi ni ka otu fu asama sene wo ko sa kibabu ehuja so le twam so ba otu fu din na so so de kasa twetwe beta a kire dia onyankopɔ twede apɔne asase ya enyiw